Any asarbe masabi any midin sabremu evangelist efia chreme atna say a global heritage prayer ministry and na enwumre kan na sha nso say a emergency prayer service ewo MA school mo oba na abehunu say nyankopon twedi ampon e de na baawa adwuma na de waka eno na ono nso ose ose medifo kasa menso so awrade be wadwuma yo nti baba wakasa otenene osimi ni minwan na minwan so enime mama erada so ndwenka enkanso na apomboko Yesu ahwe yen so pa de nyankopon ase amen ena so ya da foforo nyamemba nyina krado sabri mu akoma nyina abrase ason abrase dia kana se wode nkwanje se magyan dia soma mom ba tiefo ntwen me menim se uwie a ya na asem nachi nsenchene dia chiri nti omtie asabi nyame onshao amen medofo Kristo onya wokese se wudi heritage achi nyame onshao pi enwumre yi eye emergency fire prayer 7 ezali na yefrasie yedikan yaka kire enti enwumre yi nyame waye krado ama opa edam asafo heritage so enti boboa wo ho na yenhia na nyame ya adomo a ochina enso yawie kra 7 na biaye ho a deliverance service no guso a ekoso Tuesday yi nyame ohwie ne je ema yen ho eto yen yi enti ebinada bia no anopa no nkono 9 oba ekwai no yirawa ye number sayebo bia ofra ye be ma direction ne yi wafa ka eko odomase obefa pastoria onsi Graceland Junction ehwa na me ya adomo a Sunday ye wo ho ye san so ewo eme ho ye ndwumadie bia no ye hwe nyame se ohwie ne gie ema ebro so enti emfa wo haw emfa entena fie fa bedan heritage nyame na adansidie ne nsenkyereni ensu a eto no ebi etimi ason so adofo a ewo ye WhatsApp group no mu nyina no na ye online prayer no wo be se wo de wo ho hyemu a link no me number bi a me bo no wo be hu se ewo ho a wo betimi ajoin ne na eno nso de bi a ye no wo ka ho a nyame ohwie ogie epi ye she nyame di anuonyam mesrew ye streaming live asabi mpacho se live na ye adwuma ye wo Facebook live enti ubetimi akọ Sompa FM na woni yen edi dwumadie ya bom abra wo hu me a esa nyame onhira opi adofo amofre yen nyame onya mokese odomfo ne mobrehunufo ebri ye wo dia faso na de otie 98.9 de otie yen online Sompa FM ono nso onya adomu mu echefa wo Yesu Kristo di mu amen awie yi yesi knowing and living for God se unhu de obo de wo die no de wama me no mienu from my wama yen chance yen live wa county yen among the living ones and day 29th June yi na yeda so ti ase na ye gene di se onto aso emfa emahe se wo behu no na afei watena ase e de amano eno ho asem na ye di ho nkomwe yehu nyame na yetena ase e de amano a ene na Colossians chapter 1 verse 9 to 14 Kolose ngoma etire baako chichemu no enkono kosi edu 9 na wafrase kan de amame adabia nyame abodi a ye de efre no ye ka bi say he is omniscient obi ye omniscient a ye de ma nyame na se ni omniscience no state bi a owo mu a che say he is all knowing onim bibia onimodie atwamu nimdie ekoso bi a ehinta yen sign enim de ebesi enti he is a God of the past, the present and the future nyame nimbibia enti the sia semi traditionary na meko na mibie Cambridge mu na mahwe knowing de ase ekira obetimi akire mase se uhua na de ahintapo ana information a yen release yepo wunim enti sana yenyankopon yi otie enti awie yesi knowing him a se ye hunu a ye hu ne pe ye bese no enti ye hu se de na kwan sitie ye hu
ne nneɛma empo ensi yɛ ɔda na di kyerɛ yɛn na ɛboa yɛn ɛma abrabɔ no etimi egyina yie paa na yɛka sɛ yɛhu nyame a ɛne yɛso mfa so a yɛkae ada bi na ɔsomafo Paul ne nsɛm a ɔde ɛma Kolose asafo na ɔkyerɛkyerɛ na owie kan de to so sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha nyinaa ma hu mu nsi yɛ ne ɔdɔm apa manya de ama nyame ne n'adwumayɛ ne ne titiw ne nkurɔfo a wɔyɛ wɔn adwuma wɔyɛ nyame adwuma na ɔse mikoka pafras ba ha ensɛm ɔde ama mo gye amagye ato mu ɔkyerɛkyerɛ wɔ si so dua sɛ deɛ ɛbɛma onipa abrabɔ atimi asi yie na agyina yie na sɛbi ɔda na wada wonya asomodwie mmapa no ɛno ne sɛ knowing God yɛbɛhu asafo Awurade na yɛnhu no a sɛ yɛsua n'asɛm aso kwa yɛde asɛm no bɛtu anamɔ na ɛkyerɛ sɛ we've known him or we know him and we are living for him awie mesre nyame dom de ma wo sɛ yɛ identify wɔ ɛwɔ anuanom mu edwom hɔ adwuma no mu abusua no mu sɛ afia deɛ wahu Awurade afia deɛ ɔte hɔ ɛma Awurade a na kwan nyinaa ɛyɛ deɛ asafo Awurade ɔgye to mu ɛkwan bɛn na asafo Awurade ɔgye to mu ɛne ne yɛkɔ Galatians 5:22 ne su ne nyinaa ɛyɛ su a ɔgye to mu sɛ ɔdasani bia ɛmfa nante ɔdwoɔ papayɛ ne deɛ ɛka ho ma ɛyɛ nkron ne nyinaa no nyame mmoa yɛn me ne mmienu na yɛntimi nso mu enti yɛhu papa no ne yɛhu ne yie ɛnyɛ wɔn wa sɛ Yohane asɛmpa edi kan 1 John chapter 2 verse 6 Yohane asɛmpa edi kan etire mmienu kyekyɛmu ensia ɔse those who say they live in God should live their lives as Jesus did wɔn a wɔkyerɛ sɛ wɔtie Awurade mu ana yɛhu Awurade sɛdeɛ awia mekan ɛne na yɛnsu ne yɛnanteɛ no ɛkyerɛ sɛ yɛhu Awurade yɛbɛsɛ yɛbɛn Awurade no ɛyɛ sɛ edi Yesu Kristo na namo akyi awia yi knowing God and living for God na yɛhu Awurade a ɛyɛ sɛ yɛyɛ sure sɛ ɔno nso nimyɛ enti knowing God and living for God no na asan abesi so say knowing and being known by God yɛhu Awurade na ɔno nso onim ya na no kwasɛm ne sɛ meti ha yi obi betimi aka aw sɔfo ma me afia kyerɛ me minim ne pa ɛyɛ onim me sɛ me na safo panyini onim me sɛ me ye ne sɔfo maame saa nso na obi betimi aka sɛ sɔfo ma me afia kyerɛ me ɔyɛ me maame pa sɛ obi sɛ ne ba ne wo a na sɛ wo so wonim oba wonim no tie ma sɛm yie na mom obi sɛ onim wa minim no ebetima ba sɛ o minim no sɛ metie no wɔ na mom deɛ ɔsɛ me ba ne no no na sɛ me nso meyɛ den minim no saa na asafo Awurade ɔhwehwɛ yɛn sɛ yɛne ne ntamu no identity ɛwɔ hɔ ne sɛ yɛyɛ ne ma na ɔno nso abɛyɛ agya prɛko pɛ enti awie mi bisaw wonim nyame wobɔ ne din onim wa na onim yɛ nyinaa sɛ wabɔ yɛn sɛ onipa nanso relationship no sɛn na esitie ɛno ho nim ɛne hia yɛka ho asɛm yi enti yɛhu Awurade na ɔno nso ahu yɛn yɛbisa saa asɛm yi a sɛm bisa ba yɛn stimu pii yɛbɛdi kan bisa sɛ ɛdeɛ nti koraa na yɛbɔɔ yɛn afei embɛn anaasɛ anisoade hunu bɛn ɛna ɛwɔ yɛn ani so ɛwɔ abrabɔ yi mu afei ɛdeɛ nti koraa ɛna ma yɛnhi Yesu Kristo ɛgya no de ne mae sɛ ɔmɛwu ɛma yɛn na ɛnneɛma a ɛma yɛni gye deɛ yɛni gye ho ɛsen bibia deɛ abɛyɛ yɛn adeyɔ ɛno nso na yɛhwɛ hɔ na ne nyinaa mu no emuayɛ no ɛyɛ simple sɛ deɛ ɛbɛboa na yɛhu yɛn ho deɛ nti a wama wo nkwa a wote ase Yesu Kristo ba a ɔba ma wo wanam ntuo bibia hu sɛ woyɛ a wo ɛma wabrabɔ no wonya pɛpɛɛpɛ yɛ wom no ɛbɛdi mu a agye sɛ yɛhu Awurade san sɛ yɛdi adanseɛ sɛ abrabɔ bia papa no ekura mu no
abrabɔ no ani so ade hunu papa biara no ɛyɛ den sɛ efiri ɛtɔ awie yi mesrɛ ɔsoro agya ne mmɔborɔhunu ɛde ma me ne mmienu sɛ ɛnso yɛn so na ɔmfa n'asɛm so na ɔntwe yɛn ɛmmɛn no yie pa abra yɛagye n'asɛm atum agye atum ne titiriw sɛ yɛho ne di a yɛgye atum sɛ ɔde ne dɔpa koro bi ayɛ dɛn abɛkyɛ yɛn na ne sei nti so a ɔbɔɔ yɛn ɛne sɛ yɛbɛnante n'akwan so na aboa yɛn na yɛn ani so ade hunu biara ɛyɛ papa no atumi abam yɛnya gye to mu yɛn fom so a afei deɛ na ɔno nso abɛgye ato mu na wagye ato mu prɛko pɛ enti yɛnyɛ enipa a afei yɛka sɛ aw mate Awurade din megye di sɛ ɔna ɛbɔɔ me kɛkɛ na mmom yɛbɛka sɛ yɛabɛyɛ ɛma prɛko pɛ ɛsiane sɛ abrɛ ɔde mogya no atɔ yɛ yɛagye yɛn fom so atom no ɔyɛ yɛn enipa a wabɔ yɛn kɛkɛ na mmom ɔma yɛ bɛyɛ ɛma ɛprɛko ɛpɛ awie yi megye to mpaa sɛ ɛnka ɔkɔn bɛdɔ sɛ asɛm bi a wobɛka onyame ɛte na ɔyɛ ma wo ka ɔkɔn bɛdɔ no wakoma atɔ wo yam sɛ nyame ɛnsra hwɛ ɛbɛba wo nkyɛn da bia na ɛyi bɛtumi adi mu a agye sɛ yɛn topic yi woyɛ ho adwuma knowing God and living for him sɛ woayɛ krado sɛ wobɛtena ase ama Awurade a ɔno so ayɛ krado sɛ ɔde wo ɛbɛyɛ ne ba prɛko pɛ ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a Awurade yɛbɛhu no na yɛhu ne yie na yɛatena ase ɛde ama no deɛ ɛdi kan bɛse knowing God by learning the word ɔse menyam asɛm hɔ ɛnyɛ biribiara enti psychologist bi a American psychologist J.P. Clifford ne nsɛm bi ɔkaeɛ awie na medwendwene ho a na nsɛm no ɛkyerɛ me nneɛma pii ɔse sɛ yɛhu sɛ obi abrabɔ nsesaeɛ aba mu a ɛne ne nyɛ biribiara sɛ ɛyɛ adesua ɛna ama nsesaeɛ aba san sɛ abrabɔ a adesua ɛntaki place anaa adesua ni mu no nsesaeɛ biara ɛntimi mma enti ɛyi ma yɛgye to mu prɛko pɛ sɛ yɛbɛsi yɛhu Awurade ne yɛtena ase ɛma no na ne nhyira ɛba yɛn so a ɛne ɛyɛ sɛ yɛsua n'asɛm enti ɛnyɛ wanwa sɛ ɛnwom ɔha ne edu ɛnkono yikyɛmu ɛnkono kosi edu ɛhɔ Psalm 119 verse 9 to 10 ɔse how can a young man live a clean life how can a young man live a clean life ɔse by carefully reading the map of your word ɔse asafo Awurade ɛbɛyɛ dɛn ɛna abrantewa atimi abɔ abrabɔ a ɛsɛ na ɛfata ɔse agye sɛ osua wasɛm medɔfo a wotie me bibisa wa wie twerɛ a yɛfrɛ no Bible yi wowɔ bi da hɔ ana yititiriw yɛn a yɛwura asɔre dɛm anɔpa awia anwummerɛ ɛne anadwo nyame eti mo pɔ deɛ enipa ɛhwehwɛ wɔ nyame hɔ ahu biara no saa twerɛ yi a meka asɛm a meka n'asɛm a anaa mebɔ din a yɛfrɛ no Bible yi onipa bi a ɔde bata ne ho no ohu nyame etiri mu pɔ ohu nyame ensusuyɛ na ɛboa no ɛma ɔne nyame ayɔnkofa no etimi edi mu eye pa na ɛkyerɛ sɛ saa twerɛ yi a meka ɛyɛ Bible yi ɛnyɛ alphabetical letters bi ne yɛatwerɛ no wɔ mu a yɛde letter bi abande kɛkɛ na mmom ɛyɛ nyame anum asɛm a ɛnyɛ asɛm bi asɛ Jesus Christ a mede kan n'asɛm sɛ yɛhu Awurade a na yɛbisa yɛ ho sɛ ɛdeɛ nti kura ɛna papa no ma saa ne dɔba yi ɛbaayɛ enti wohwɛ 1 John chapter 1 John chapter 1 verse 1 not 1 John chapter 1 verse 1 wobɛte deɛ meka yɛ ase ɛna adi sɛ Revelations 19:13 ɛno nso ɔkyerɛ aseɛ ɛyie paa awie yi mesrɛ nyame ɛhɔ mmɔborɔhunu ɛde ma wo enti yɛbata saa twerɛ yi a yɛhu nyame ankasa te sɛ yɛadamfo a yɛne ne nam te sɛ okunu ɔyere a yɛne no ɛteɛ te sɛ agya ɛna a ɔwɔ yɛ a yɛnim no ɛyie yɛabata twerɛ esua nyame asɛm yi yɛne nyame ntam no yɛhu ne yie ɛpaa na
ɛboa yɛn ɛma ɛnneɛma a anaasɛ nneɛma a nyame ɛmpɛ no yɛnkɔ ho yɛgyaa mu afei deɛ ɔpɛ no ɛma yɛpere etu ho anammɔn sɛ yɛn nsa bɛka ne nyinaa ntwa nya no ɛsan so ɛma yɛn tumi ɔse masɛm ɛyɛ me tumi enti sɛ afie akyerɛ me kura nyame asɛm deɛ a ɛneɛ na wanya tumi bi enti afei deɛ enipa mmerɛ oyɛ bi saa tumi no nti otimi yɛ dɛn edi so nkonim heritage a ni yɛ streaming live enti Sompa FM online wobɛtumi ahwɛ me wɔ hɔ nyame ɔnhyira wo pii na yɛhu no ɛwɔ n'asɛm mu no na afei ɛno so aboa yɛn na ɛkwan foforɔ a yɛbɛfa so a yɛbɛhu ne biem abra yɛasɔ asɛm no mu no me say knowing God through encounters enti wohwɛ ɛyɛ Philippians 3:7-10 a wokan hɔ a ɛbɛboa wo asɛm yi ɛnte aseɛ emu ɛpa yɛhwɛ ɛyɛ asomafoɔ enyuma etire edu ɛnkona yehu ɔsomafo Paul a saa knowing God through encounter ade a wɔahyia ade a wɔne no adi mpu ne mpu a onya saa experience a meka ho ebi enti onipa bi ani hɔ a obetimi abie n'ano aka sɛ Paul ne nyame a ohun no ne encounter a wɔne nyame enya yɛ wɔ Damascus hɔ no ɔsan ɛkɔɔ n'akyi ebiem yɛde toto yɛn daily lives ho a deɛ ɛto ɔsomafo Paul Damascus kwan so abra onyame Yesu Kristo nankasa da ne ho adi ɛkyerɛ no na ɔka sa otwa edi tia na dwuma yɛ ne nkrɔfoɔ ne gyae a ɛyɛ sɛ ogyae na saa encounter ma ne bɛyɛ ogyidini prɛko pɛ no yɛabra boyi ebi si mu da enti hwɛ sɛ edurumre bi a enyarewa bi ɛbɔ wo pa yɛde kyinkyin yɛ a wɔntimi anya yaresa yɛde ba heritage no nyame adom na wonya wayaresa ɛyɛ encounter bi a nyame ne wonya yɛ a na nka ɔhwehwɛ sɛ ayaresa wo ne na bɔ mpini mpu ɔde ama wi ka ɛbɛma wo abɛyɛ ogyidini prɛko pɛ nkɔmhyɛ bi a ɛnam nyame nipa bi wɔhyɛ wɔ na atorenkyɛmu bi esi kwan ɛno nso ɛyɛ encounter wo ne nyame ngo srɛ hyia ya na nka God is expecting you say afterwards no nka wo nkɔ w'akyi biem saa so na ahokyerɛ bi amaneɛ bi a wankasa wo fa mu ebi a wokokoa mu mpaebɔ bi na nyame ɛfa so ɛgye wo ɛno so yɛ encounter bi a na wo expect you say afterwards no nka wobɛyɛ ogyidini ti adana me ne me ma bi ka sɛ monhwɛ sɛ ahohoɔ ɛba yɛn ho a kwan yɛ nyame fa so ɛwɛke miracles ɛde ma wɔn ntɛm bi kura nipa no na onye gyidini kura but the moment a ɔbɛba nyame ɛhɔ no na nyame ama ne miracle bi ne nyinaa ne sɛ ɔne wo adi ahyiamu akyerɛ wo ne tumi sɛdeɛ sitie sɛ enka ɛno ɛbɛbɔ watenaseɛ wɔ ne naase na wafa so ayɛ wo yie paa ɛno ɛbɛma wafiri esu bi mu na afei wagye adi ɔdɔ a wɔde dɔw na nka watena ne naase prɛko pɛ awie yi ɛyɛ sɛ yɛtimi yɛ Paul a wɔne a na ɔnam mu na nyame hyia no sɛdeɛ yɛn bɔne ɔnku yɛn na ada bia wɔde nkwama yɛn na yɛtimi ɛtwe bɛn no ɛyie ɛpa ɛsrɛ nyame hɔ adɔm ɛde ma sɛ ɛmoa bia wɔnya afiri nyame hɔ a nkwa me ne mmienu humi po ɛka ho no enka sankyerɛw sɛ you need to draw nearer to him ɛyɛ sɛ wopere sɛ wobɛhu ne yie na watimi ayɛ wo yie pa na ɛtimi aboro so po ɛde ama wo yɛhwɛ ɛsom ahodoɔ a ɛwɔ wiase yɛhwɛ anammɔn ahodoɔ a enipa etuo sɛ yɛde toto Kristo som ho a yɛhu sɛ Kristo som yɛkɔ yɛnimu a no deɛ yɛhu ɛnyɛ retrogression progress take place enti ɔsɛ afei deɛ ɛnyarewa no mente nka bi mu menya hu Yesu no ɛne bɔne nyina na meyɛ na the moment nipa no ɔpere ne ho sɛ da bia Bible adesua mu nyamesɛm a wɔtie na ɔpere mpaebɔ mu sɛ nyame nyene no afei na watimi abɛyɛ nipa soronko kra
said the Paul ya opere ne ho a se obehu nyame more ti ne nsam ka ye nyina mu no edumre bi ko timi ka se me made me refi de aka akire na me pere sabro ka sa no na wo bo adwuma pio ne nso na ogusu a enti ogidi ni bi a wotie me so enhya ne nso se John 3:16 na ye kan ya ye de sachira no se onyame do wi ase dodo enti ode ne doba Yesu Kristo amaye no enso ha you need to know more nyame na basa mu tre ne gie mu tre ti yeduru baako a ye nhome ye koye nimu a na aboa ye yie afei de ka ho bi we say knowing God through mentors enti obi si o asomasi ya me mentor ono na mehwe no asua nanamo enti ubehu ane se nipa ne kasa na osua bi ubehu ane se oso ye ne mentor enti course nipa ne ye no se otoa na disua so a ubehu se na ono so wafa sa course no nipa no obitimi ya ma afei na hofade nyina no na opese ese nipa no sanso na nyamesom mu Kristo som akwantue papa no ama ho kwan se yedi nanam wachi no na ye woni pa bi so a ode na domadom won ye woni pa bi a race ekuraye no won wakwa aduru animu a ye betimi afa won so na ebeboa yen na ye behu nyame yie na yetimi atena nso ede amano pa enti ada Philippians chapter 3 verse 17 Philippi 4 ngoma etremiensa chichemu edu enson osomafo Paul ena oka say or say join in imitating me brothers and observe those who live according to the example you have in us or say muni manamo wachi na enyame nko apo won so a sa anomo pai wo tu bie no muni wonanamo achi bedofo a wutie me eyese usua de eyese anamo pa bi a wahu ewo eni papa anamo tuo mu Kristo somu de me kire wodo nan sim na wo su frase se o nantimo e de akọ na wo sere eho ahoden efri eja ne nchen da enti Corinthians fongu me dikan etire du baako njichemu baako eno nso yete asem yi ase ewo ho ye pa Kristo som anase nyame echi edie no enye dry ena enye human religion bia rituals ena yeye eye practical die etwemu ayati bia no yenso eja no ma yen ho kwan se yen nante saa anamo no so na mpo yentimi enye de esensa enti Kristo som no eye divine enye show bi ne saa yenti enema ofa adikanfo so eyeye se yetietia anamo no mu a yebehu na hu ne yie pa ama watime de yen aye de esensa ekra oje a ofa adikanfo so ejeye se ye presi yebehu na hu ne yie ede a obetimi ede yen aye de esensa kra awie yi mami misa wo hena na wo hwe no asua no anamo ben ena meka sei wotu na yasimu a waye ready se utie mu ede akọwanim mempa ebone se ebeye anamo pa ebeye enipa papa wo nyame adwene na wonsua mu no ebeboa wo na wohu nyame yie na abrabo yi so watimi abo na wabo ni yie epa ye kan kiro na ye bedi adanse se Timothy obo ne ho modin tietia Paul anamo pa mu na enam soma ewie ni yie ye nyuma pa akese yehu asuafo dumienu a wotietia Yesu Kristo anamo mu yie
na ɛboa wɔn na nnɛ yɛka wɔn ho nsɛm na yɛfa bi po edi tu yɛn fo na ɛboa yɛn na ama Kristo som agye enhini yɛn kae koraa no yɛkae abawa Ruta ohun sɛ na se Naomi anamɔ ɛyɛ anamɔ pa otie mu a ɛbɛma no ɛho Awurade na wahu ne yie pa awie yi mi bisa wo deɛ wo ne ne nam deɛ wafa na si w'ani so deɛ ɔkasa a wotie deɛ otuufo a wofa wahwɛ n'anammɔ ne yie ɛyɛ Nyame anammɔ ɛnyɛ nkontompo anammɔ deɛ ɛnyɛ anibere anammɔ ɛna wode wo nan asi mu a wosua ɛde kɔ ane yɛgye to mu sɛ abrabɔ yi ɛyɛ sɛ obi sɔ yɛn nsa na yɛkɔ yɛn anim sikasɛm mu yɛse obi wɔ hɔ a ɔwɔ protocol ti wobɛn na timi connect yie saa connection no ɛbɛkɔ akɔwie yie deɛ yɛmmisa yɛn ho na correction bi a ɛsɛ yɛyɛ siesie bi a yɛnyɛ na wie sɛ baabi wɔ hɔ na ɛsɛ yɛsɔre dwane ntɛntɛm a ɛne ɛfa wo baage na sɔre dwane na kɔpɛ anamɔ papa na gyina mu edurumre bi a yɛkɔ miayɛ a akwankyerɛ yɛde ma yɛn wankasa wo tena se ahwɛ akwankyerɛ yi deɛ a wadwena nkasa sɛ bi ka kyerɛw sɛ eyi deɛ ɛnyɛ Nyame akwankyerɛ nanso na wabɛyɛ ebi ɔhaw a wode kɔɔyɛ no ɛhɔ adeɛ wobɛnya mmuayɛ o nanso akyirɛ yi na akɔyɛ nnɔme na nkyirima abɛda abusua mu na wɔbrɛ afutuo bi a wogye no adwuma no mu awareɛ no ho tena ase na adwene ho yie deɛ ɔde afutuo yi ma me Yesu Kristo ne n'asuafoɔ ne nam no ampa Yesu kɔhu dua ne pɛ ɔhwɛ fig tree a ɔhwɛ dua ne te bi esi hɔ a wama obi ankasa o ofiri aseɛ sɛ ɔdome dua no ɛsiane sɛ dua ne te bia kyerɛ sɛ ɛnyɛ dua pa a ɔkyena bi ɔsan betwam kora ɛbɛso aba papa bia ɛde ama no ka ɔnome da enti deɛ wode wo ho hyɛ mu deɛ wodi akyire ɛyɛ a hwɛ na susu ansana watu wanamɔ ɛde agyina mu living for God, knowing God, abiding in Him. Yehu Awurade o, yɛtena se ama no na yɛatena ne mu sɛ ɔbaa ɛkɔ awoɔ so na ne ba ɔwoo no no yɛfa abɔfra ne firi ne nkyɛn wanhu n'anim anhu ne hwee a menyɛ sure sɛ ɔbɛpɛ din ato hɔ sɛ ɔde din no ɛto abɔfra no na mmom sɛ wawoɔ na abɔfra no ɛda ne nan so na ɔde n'aba fie no deɛ aka biara no afei ɔpere sɛ ɔbɛyɛ ɛde ama abɔfra no onyame abɔ na sɛ wonyɛ mpere wamfiri ne nkyɛn na wobɛdan no abere nyinaa deɛ a ɔbɛyɛ wo yie o ɛdi no nyɛ koraa ɔbɛsesa ɛde ama wo hyɛbrɛ no yɛasɛe no koraa ɔbɛyɛ foforɔ ɛde ama wo na ɛsɛ ne nsɛm no biribiara ni hɔ a ɛtumi sɛe ti sɛdeɛ yɛkɔ suku a yɛkɔ yɛwura mu a adeɛ ɛwɔ yɛn tirim titiw yɛ examination sɛ yɛdɛn a suku yɛawieyɛ term yɛawieyɛ mɛtwerɛ nsɔhwɛ saa nso na Yesu Kristo wu a wabɛwu ne yɛagye n'atom no adeɛ ɛsɛ da bi ɛda yɛ tirim ne sɛ yɛnne yɛn ho biem na mmom yɛn abrabɔ yɛn su yɛanam otuo no ɛyɛ sɛ ɛyɛ deɛ ɛfiri Awurade ɛyɛ sɛ deɛ ɛyɛ deɛ agya no n'ani yɛ dɛn ɛgye ho awie yi ebi a kwan a wɔnam so enipa ma wɔ fans paa nipa ani gye ho na mmom final judgment no ifiri asafo Awurade hɔ na ɛba nti ɔno so n'ani gye ho ana adame ba ne preachi wɔ ha na utia kɔɔsɛ baayɛ deɛ obi ebisa ne sɛ ɛnam ɔno so enti obi da afi ase enti ɔnyɛ dɛn ɛna me ba ne ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔka nokorɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɔda afi ase no yɛbɛgyae no na wotumi sɛ nipa a ɔfrɛ ne yam hye no menkɔka nokorɛ na me na yɛmɛkye me wonim sɛ bi yɛn haw pa yɛ ne yɛwerɛ afi sɛ nipa akatua deɛ nnuru baabi a o nyame na tua ka ɔno aso na ɔde kyɛ enti ɛnam nyame so ɛbɛma nipa ɛde akyɛw ti nokorɛ no wankɔka
wasuro nipa akatua nipa judgment na mmom akatua firi nyame ho ba no ya na ano yɛ den o wonim de nti ano yɛ den no ɔman yɛ akwanya pii enti mete ha yɛ fi akyerɛ me bɔne bi na medi ne sum ase di a bo sɛ nyame ama makwanya sɛ mesakyera na mmom ansakyera akatua ne ba hwan na betimi atwitwa agye me ana nyame akatua apaape wɔ sɛ wɔtumi twa mu ana ɔkɔtofo tumi twa mu nyame anim deɛ wɔni tumi bia enti deɛ yɛsɛ yɛpere sɛ ɔbɛgye yɛatom no ɛnyɛ nipa o ɛyɛ asafo Awurade ɔno na gye wo tom a na ɔma wo nkwa a owuo ɛsalutu ɔno na gye wo tom sɛ ɔde akyɛ a kwan bi a ɔbɛfa so a nipa nso de bɛkyɛ wo no ɔbɛfa so san sɛ ɔwɔ tumi ɛwɔ adwene ne akoma nyinaa so awie yi sɛ wobɛfiri aseɛ anya nyamesuro a wɔde ɛmekan ho a wobɛbɔ mmɔden sɛ wofiri aseɛ sɛ wobɛhu no na wahu ne yie ɛpaa na nyame hu a yɛhu na yɛhu ne yie no na yɛkae sɛ ɔsɛ na deɛn koraa ɛna ɛbɛtete yɛni nyame dɔ yi mu yɛhu no na yɛhu ne yie a esuro nketenkete bi ahopopoɔ nketenkete bi mmerɛyɛ nketenkete bi a ɛbɔ atitiriw hweɛ ɛbɔ deɛ nka ɔwie na nka ne ho atɔ ne hwesan de bɛsi n'akyi no na ɛno nso yɛade yɛn ho afiri mu o enti yɛka ne sɛ yɛne asafo Awurade ayɛ nkɔfa ne ho a yɛhu ni yɛtumi ɛma egyina branea ɛne ɛdeɛn ɔhaw anaa amanneɛ ɔnsɔhwɛ anaasɛ kwadaa na enipa anaasɛ abosom anaa apam ibia ni hɔ a ebetumi atete yɛne nyame ɛdɔ yi mu bedɔfo a wotie me sɛ wonyi Yesu Kristo ntom mu a gye ne tom na te aseɛ sɛ ɔnyɛ obiara sɛ ɔyɛ agya n'asɛm na agya no so nsan n'asɛm ho ɛnyɛ biribiara enti yɛntɛm na tutu mmirika ɛbra nwene yɛ ase sɛ wɔgye no to mu so deɛ a ɛne ada bi a wobɛda asɔre no kae wo ho sɛ wo ne wo ho ɔse Paul na ɛka sɛ afei deɛ mabɛyɛ Yesu Kristo daduani mabɛyɛ ne daduani o enti menne me ho bie tia na enwum yi ɛyɛ me de wudin da me so yi menne me ho bie o ma ye wo de da wudin da me so yi menne me ho bie o ma ye wo de da enti sɛ wogye papa ne tumu a deɛ ho hia paa sɛ ade a yɛfrɛ ne sɛ faith wofa na wode to kɔn ho ne sɛ ɛno na ɛma abayɛ a woyɛ no wotimi ɛyɛ ne yie ɛno na ɛma wotimi yɛ dɛn ɛyɛ ne yie saa faith ya na Yesu Kristo ɔfa firi agya ne nkyɛn a ɛde bɛtena saa asase yi a me na ɔte so yi so nante mu a na eduru asɛnnua ne so wo one give up na otimi yɛ persevere ya wabra na okura yɛ mmogya ne yɛ honam yɛ bi wɔyɛ atenka yɛ bi sɛ de me ne omi no te ha ya akɔpem sɛ bibia wie yɛ na saa gidie na aso de ne kɔyɛ adwuma wɔ Asamaido na gidie na aso ma wɔde saa nipadua yi a yɛhu ya Kristo ani onyam ɛbaa mu nyame ani onyam baa mu na ɔde bɛkyerɛ yɛn na ɛnɛ yɛkura saa tumi enti knowing him living for him no ɛyɛ gidie anamontuo sɛdeɛ wotimi obi sɛ ma abɔ ho ahwan din abosom bi din koraa de sɛn wafa kosua de abodua apaapɛ ne deɛ keka ho ɔbɔ wie pɛ ɔno wɔ awerɛhyɛmu sɛ saa din a wabɔ de abodua yi obi na sie nku na ɔse ɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ adwuma na ahomfi asom na ɛyɛ adwuma mpa ada na wonkari saa gidie na cancer yɛse wanya ɛdeɛ na wopɛ akwantuo awareɛ awoɔ kari gidie a ɛsen deɛ yɛnyinya yi ho na fa gyina nyame mu we can testify yɛbɛtena no yɛse yɛka adansedi a yɛnsɔre nkɔ kagye sɛ no yɛtɔ biara ka ho ne nyinaa ne sɛ yɛhu papa na
yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛtena ne mu a ɛyɛ den paa sɛ ɔbɛma yɛatena amanneɛ mu aka hɔ na ɔmmɛpagya yɛn ɛmfa mfirim. Na asɛm no nyinaa ne sɛ yesu kristo ɔsɛ menim me nguan na me nguan so yɛ den ɛnim me. Awie yesu asafo Awurade onim wo sɛ ɔno na ɛbɔɔ wo anaa onim wo sɛ woyɛ ne ba. Deɛ ɔbɔɔ wo ne sɛ woyɛ ne ba no ɛnsonso yɛ ɛdɛm. Nti yɛmfa ho sɛ sɛbi woyɛ bishop, woyɛ apostle, woyɛ prophet, woyɛ evangelist, whatever. Nyame onim wo anaa onim wo sɛ woyɛ ne ba anaasɛ onim wo sɛ woyɛ ne deɛ. Ɔsi menim me nguan na me nguan so nim me deɛ a ɛne ɔhwɛ sɛ ɛnam yɛn nsu ɛne yɛn anammɔntuo biara mu no ɔnhu yɛn sɛ onipa a mabɔ no a adam mmerɛ ɔyɛ ne de ne nam na mmom ɔbɛhu yɛn sɛ me ba nie ɔpere sɛ da biara ɔbɛnante makwan so. Ane ebi mu adi kan ewiase yɛ mu na wɔte na akɔhwie wɔ hɔ na ɔkɔto nnwuma ɛkɔ so na kalabule na ɛnyɛ na anaa wonkae sɛ wodɔ mangomora hɔ deɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ ɛma a wɔne wɔn yɔnko ma ɛda mmarima a wɔfa wɔn yɔnko mmarima. Nanso saa berɛ na Abraham wɔ hɔ na Lot wɔ hɔ wɔamfa wɔn ho anhyɛ mu bi. Ɛdeɛ nti na wɔkura wɔn gyidie mu wɔ asafo Awurade mu. Ɛdeɛ nti na da bia wɔpere sɛ wɔbɛhu papa no ahu ne yie. Enti te sɛ deɛ yɛkɔ school no ɔsi mi wɔ university level 100 Kristo so mu saa na ɛteɛ. Waba wama wɔn nsa so afa na wie. Na mmom no pere sɛ wobɛhu na daadaa okokoa mu mpaebɔ ɔtwerɛ kan ɛno bɛboa wo ama wabɛyɛ wɔgyidini mapa. Ɛno ni mu deɛ a deɛ ɛkɔ so wɔ wiase emu biara bɔ wo hwe a ɛbɛyɛ yie. Emu biara twe wo san a ɛbɛyɛ yie. Awie mesrɛ Nyame hɔ adom. Mesrɛ Nyame hɔ mmɔborɔhu no sɛ ɔmmoa me no mmienu na kenkan mu sɛ yɛsua kyerɛ no ɛnneɛma ɛto yɛ abrabɔ mu encounter bi a yɛnyinya ɛnkasa ɛnkyerɛ yɛn na yɛnhu ne yie. Menim me nguan so ɛni me pa. Nyame ɔnyɛ wo yie. Amen. Amen. Abusua ne din ane evangelist Efia Kyereme. Mama ɛna ate ne nka ɛwɔ ɛyɛ Efia ha no. Ɛyɛ Global Heritage Prayer Ministry. Nyame onhyira mama na ɔntene ne mu nkyerɛ wɔnyɛ ɔkɛseɛ paa. Abusua mepacho yɛne no eni nkɔmmɔ. Number no 05 0247 ɛno nko na ɛda so yɛ adwuma ɔn sɛ baako no nyama 0247 989 989 0247 989 989 0247 989 989. One mama eni nkɔmmɔ. Mepacho good afternoon. Yes sir, good afternoon. Afternoon. Ike. Azema ni asabi. Eni nkɔmmɔ Isaac. Mama pasa ho ye. Yankopɔn adom mama ho yɛ. Oh ye daga me ase. Mama say radi sa ye bela say. Ene futo de ma ye yi. Mama fa ye nu ade si moja no. Okay. Mama be bompa ya ma wo. Sisi mama bompa ya ma Isaac. Azema mesrɛ ɔsoro adom. Nyame nkonkora a ɔde akyɛdeɛ ɛma no akyɛdeɛ bi a w'ani wai ebehu onsanka wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Okay. 0247 989 989. 0247 989 989. Ahoma na yeba kopenti. I know I care for. Me pacho, good afternoon. Good afternoon. Me pacho ne mama ni nkomo mama. Na so mama ya ta ya ni so mi am pa very bien. Mesrɛ ɔsoro adom ɛde ma wo wai. Amen. Ɔwɔ baba wɔ hɔ. Ipaswa. Ɔwɔ wo nkyɛn. Fa wo nsa to no so me mmɔ mpaeɛ ma no. Na so mi ya Papa me release w'ahoɔden ma abɔfra yi. Entwa yare bia metwam. Uja ne abɔfra yi ntena ma me. Amen. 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 Okay. 0247 989 989. Hello. Hello. Good afternoon.
Afternoon. Me ba cho ne mama ni komo mame. Mama, yamin kira pa. Na, me wa ye ndi e bura gene ne nti ase so. Ama ma ko ma so me ye. Me pa cho, me grandpa bo ma me ma me ne me ma, ne me na na no. Oba be ma bi wo ho a obetimi ahwe yen kakra. Na man pa cho se. Me say babe ma bi wo ho a ye ni da ne so kakra. Pa cho an. Mesre nyame adom de ma no why wunti nyame mie ne kwan asi e ma no meto ho do e de kekere no why ai okay 0247 989 989 ya ba kunti ama manfo bebre pa unya mufra e ba se na ai na if you say mama me na me start fresh so me nya da ai sanity hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba cho ne mama ni komo. Yeah, me da mama sepa. Da na phone futua o dia mai. Etie ma me na ka se flasha ti ni na. Da na ni se wa mama ye nshira. Na se mama bom pa ye mama kakra. Da yeso bi a ebo hu na de eyam hyehye ebrewo de mekai etesei No kwe mama. ai wo da yeso no enye Patrona. me sin hyehye bi akwan wa ya peda na enemi hye nyame nka ho nyame shira. Amen. Okay. 0247 989 989 0247 989 989. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba cho ne mama ni komo mame. Mommy, this. Low radio no. Sure. Oh no, okay, sister. Day night. Sure, but I Mommy, Pastor, bonfire, mommy. O classmate bi aboa wo pen. Pastor, Uko school wen. said the name school, me, Chimame, school, Kumasi. Classmate bi a mo be free ne ho aba on frɛ wo why nyame nya wadom. Bye bye. Okay. 0247 989 989 0247 989 989. Hello. Hello, good afternoon, sir. Me pa cho ene mama ni komo. Me pa cho down we ene mama ni komo mama why? Hello. Yes, sir. Ene mama ni komo mama. Yo, pastor, Ya ante dia wo kan e no. pastor, me see pastor, now the bomb do I. Okay. Mr. Osra Adom why? Yare bia ewo mu a na ya tenka ewo mu a ye tenka bibi wo ho sa. Pastor, ai ya frame me why? Nyame be ye why? Ai. Pastor Mate. Okay. 0247 989 989. Ofra ye din komo ofia. Hello. Hello. Good afternoon. Me pa cho ne mama ni komo mama. I'm every day in shop. I say we want my yacht. And they quite see who I'm mom. But oh yeah, now your papa, your baby, yet see, I will see a day of my parent. He said, "Be a dad, you bring up a swine." The way that was father Bians, you the Bians mature, yes, Bians, that I go to a parent. Nyame pese one wo edi nkomo bi wati ase enti pe quiet time bi na shede mu bompa ye kakra na ye hwe ade why ai nyame ka ho enti na say meditation no ni nyina ye knowing God and living for him no meditation say ye adwuma so ya kire ni wi ya pe time amanya me yenko a. Hello. Ai Good afternoon. Good afternoon. Attention. Nyango adu mo na so e. Bako. Ene mama ni komo mama e. Asho me see nyame da was pana akira buluma. Eme pesa bomb pa ma. Okay.
meyi enabere bia efiri enuanom so ona te ase That's what I say. o ma meti ase That's what I mean. enabere bia ye bompa ya ye mompa ye nko ye na fam ohaw bia ma me ni nya ya nsa ofiri mu no empare mo why anti ye mpa botimi ye ni nyina nyame omie bi kwan wo Yesu din mu amen. Amen. Okay. Mama, Emfa calls me. Mama, for last one. Hello. Hello. Good afternoon. Bacho, good afternoon. Bacho, come Mama. So, Bacho, Mama, I got it on shop. With the Mr. Raden 5 Mama. Akwantu obi a eda efie na ye di ho nkomo wa abusua mu enye nipa no nyame na akasa nti nyame ode obekọ meka no bo na etum akwantu ho amen pacho wo passport Bacho. okay ekwan no dem why bibia ye fine nyame ka ho okay mama emfa course nsi ebe na ebe the person ofre bia no meto time on frɛ wo number obi kra say o ya obema ne buofu abeto time ne be one na no de wo moto anso a me de be mo asabi si wa ye krado me aba pacho ye bompa ye ohini Yesu anuonyam nka papa ye de ne wo so de ne ye pese ye hu ne ye hu yi wasem emfiri me wankasa wanum asem enye adwene ne akoma bia etie ye ho adwuma Bishra station yi wo Yesu din mu amen ti